Ɛnnɛ yi awareɛ ketewa nni mu. Sɛ wobɛtena ne sɛ wɔyɛ no kakraa bi, wobɛwie na ɛka da w'akyi. Ɛnnɛ yi. Ɛnnɛ yi. Ɛnnɛ no yɛfrɛ no fie deɛ koraa no yɛntena tete aware fitaa deɛ no bi. Ɛnka tete yɛka sɛ obi ware wɔ fie a, onipa no aboro so ayɛ 15. Na abusua no wɔ dɔm paa. Mo a moaka nyinaa yɛto mo agu abɔnten o. Ɛyɛ one bedroom mu na yɛgye saa awareɛ no. Ebi wɔ hɔ koraa one bedroom ne corridor ɛna yɛasi nkonnwa no bɛyɛ seven yɛde regye ahɔhoɔ no. Wobɛba papa tea, maame tea, na ebi a baa na ɔware ne nua panyin bi ne yɛde no atena so na ne wɔfa ne ne nana ɔfie no awie wɔn deɛ. Na wo nso a woba wo maame, wo papa, wo ara wo mu, w'adamfo bi a ɔbɛn wo paa anaa wo nua bi a ɔno nso wɔ n'anim wɔ abrabɔ no mu wɔ afie hɔ paa ne yɛde no atakye. Enti moahyia no a moaboro so no ara moyɛ tɛn. Yɛ a yɛpagya nkɔmmɔ no too mu a pepa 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 yɛse wopɛ fie mu abusua bi mu afiri anaa wokɔ mu ayɔnkofa na mpanyinfoɔ no abubu besi ha na wɔn aseresere hahahaha ɛfiri sɛ deɛ ɛkɔ no mom yɛnyɛ no ntɛm na wei kufa hyew na ɔmfa n'adeɛ nkɔ no yɛkora yɛasom nneɛ no wɔbɔ yɛ ka wo sɛ wɔn asere ho hahahaha yɛbɛwie ansa hyinap no yɛyi atoɔ yɛyi to adeɛ na ɛsi so biem yɛ abusua yɛntumi mfa abadwafoɔ nyɛ nkoa ne yɛde wɔn nso so adɔkɔdɔkɔdeɛ de ama wɔn sɛ wɔn a wɔtena ase nyinaa nkeka nhwɛ, ne yɛayi maame ne papa sika ato so, ne yɛde akontadeɛ ato so, ɛyɛ tere, wonya yi saa sika no wie a woawie, ne yɛasɔw so, panyin atu hyinapo no, yɛde hyinapo no asie, ne yɛatutu soft drink no ama mo ahɔhoɔ no a mobaeɛ no bi nom, na wɔaka akyerɛ wo sɛ monom biribi a mo na mode baeɛ na poison wom a yɛn nyinaa awu abom, ne yɛasɔ ase bio hahaha, obiara anom coke no bi, yɛwie a yɛawie awareɛ no o. Obi nim meat pie bi a yɛde retwɛn obi, obi nim ayi abeteɛ bi a yɛde retwɛn obi ne moto. Kɔ fie kɔdidi. Ampesie nka ho, yɛapɔn kɔ fie. Nea yɛrenom ayɛ soft drink no a mo ara mode baeɛ no, obiara mfa bi nka n'ano, yɛapɔn. Ɛka biara nnim o. Ɛka biara nnim. Wowiee no a, yɛawie o, yɛde ɔbaa no ama wo awareɛ o. Enti wotumi kɔ fie hɔ anɔpa bɛyɛ ntɛm bɛyɛ nnan a, ɛmmɔ ten no moawie awareɛ no o. Obi tumi te ba no, yɛse ayi ware o, makɔ, ɔne ne kunu koraa ɛkɔsiesie. Oh, nti wagyina mma mmɛhwɛ n'anim yie, Adutwunu anyɛ adeɛ. Wammɔ Oh, m'amanneɛ. wammɔ m'amanneɛ, metee seesei ara na ɔmfaa me baa, yɛde Adutwunu aware kɔ, nti wɔtumi kɔ ne kunu hɔ. Oh, yɛda Nyame ase, but ahye me o. Eh, ko yaw fɛɛfɛɛfɛɛfɛɛfɛ. Adutwunu akɔ, yaw, awareɛ no adrɔ foforɔ ama wo. Ya, wowie a bɛrima no nkyɛke na aka yɛ 10 million. Waware. Anokwasɛm. Thousand koraa saa berɛ nnuru. Waware. Na nnɛ yi, Yɛtumi foro kaa mprɛ nnan a ɛkɔfa no aba. Nnipa yi nso hyɛ dan mu hɔ ara. Yɛte anim ha, ɛdan yi na ɛwɔ akyire, nnipa yi hyɛ hɔ ara na wɔahyɛ da sɛ kyenkyen ada a afei na yɛrewura mu akɔyi no abue na kaa no yɛde rekɔ no boɔ lɛlo fɛ na ɛyɛ na wagye 1 million na wakɔ so aba sɛdeɛ ɔbaa yi ho ɔfɛ yi kaa yi yɛde no rekɔ yi yɛbɛka kwan mu yɛbɛtim excavator nkɔfo ɔbaa yi bulldozer nkɔfo ɔbaa yi wote a na nnipa kwabena ne kura ne nsa de ne ba nkurasesɛm yɛfiri sɛ yɛn ne bie. Abusua mu, obi bɛfa mo dehyeɛ, mode no srɛsrɛ sika, ɛnyɛ mo aniwu, momma no nhu sɛ mo dehyeɛ no som bo ma mo, na nnipa yɛ proud. Sowaa bi tumi gye saa adeɛ wei gyina mu firi sɛ ɔwie a saa sika no a wagye no yɛ ne dea. Wɔn wie ku ho. Ah, ɔtumi wie ma ɔbaa no ne nua maa nom ka sɛ, Sowaa wokɔgye ayi no mfeɛ kyɛ fam a, adɛn megye ma wo, adɛn na mo deɛ monni ani, na mo deɛ montumi nkɔgye bi, me menkɔgyegye mo na memfa mmrɛ mo. Na adane ɔtan da wɔn ntam abrɛ ne nua no aware kɔ, na nhyira bɛn na ɛbɛdi n'akyie? Me m'ani firi adie kɔ awareɛ no bi saa yɛrebɛware me nua ɛna obi sɔre saa mmerɛ na na saa adeɛ no reba foforɔ ɔse mpakyɛ baabi a yɛrekɔ lɔre fɛ me papa se mempɛ nkwaseasɛm wonni kaa bi asi ɛne paturo bi a wɔ ha ɔkɔgye obi sika wɔn na kyɛ wɔn nkɔfa no mmra mempɛ saa nkwaseasɛm ɛɛ bi tena pie berɛ a na yɛnkɔ no nam deɛ wɔn nyaa me wɔn kyerɛkyerɛ me menni adagye mekɔ afuom me se Ghana nkyɛn kɔ afuom yɛnyɛ adeɛ no wɔnkɔ afuom a bere na mede lɔre fɛ no wɔn a wɔagyae tetefoɔ no bɛtea ho Kwaku ntu anamɔn no akɔyɛ yɛde lɔre fɛ bi kɔfa no aba yɛde wei yɛ nananom wɔn bɛyi ama wo ɔpɛko akɔyɛ ne fidie ɛwɔ fɔlɛs a ɔbɛtra ase yɛde lɔre fɛ wɔn wɔ ɛɛ de twa pie bra wonya saa nkɔkorɔfoɔ ɔbɛsrɛ wu pie bra wɔ ha yi a kaa bɛɛ na mede kɔfa nyɛ dan yi mu ano hyɛ ɛɛ bra obi kura tumi sɔre na wafura ne ntoma yi wasɔ ne nsa atwe ne wia bɛgyina hɔ wobɔ sɛ afei deɛ ɔbaa no koraa bɛyɛ asɛ wafɛle kakra ɛmfa ne ho. Nyame adom obi bɛyi pressure wei afiri ne so a, afei na wɔde lɔre fɛ nkakra nkakra wɔn de bɛtwe ɛnnɛ yi saa nkurasesɛm no nko ara. Ɛnnɛ yi ɔbaa no a akɔwaa no tumi ka kyerɛ sɛ yɛntɔ tɔfe bi, yɛntɔ cup bi na yɛmfa me mfonyin nto ho na yɛn design. Awareɛ no a so yɛ no kakraa bi no o, na wɔn akɔtotɔ glass cup, sɛ baako koraa yɛ 10 cedis a, Ɔɔsɛɛvo nipa bɛyɛ 30. Wasɛe saa mmerɛ ntɛn 3 million ahye. Picture a yɛde bɛto ho, yɛane wɔ 20 cedi each, ɛno nso yɛ sɛn? Ahye 6 million, 9 million ɛkɔ. Ansa na wowie a wɔma de adeɛ bi adisaane a yɛde brɛ wo a wobɛhu sɛ sei na ɛteɛ. Wɔwie a wɔsan to hanky 30, ɛno nso wɔadisaane no saa. Ɔwura mu kyea no ara na wɔyi mu wɔn nwanwan, nti obi nso ɔnni adeɛ a ɔnom mu nsuo. Na wɔn de wei nyinaa yɛ kaa bɛhyɛ mu, ɛnka tete yaw na ɛnni hɔ. Nti aberanteɛ bi kye ɔbaa no ne da baako mmienu a, na ne kɔn dɔ sɛ ɔkɔ fie kɔyɛ ne ho adeɛ because ɛka bi anna wo so. Ntoma nson. Ɔbaa no maame koraa po asɛm a ɔde ne ntoma a ne kunu tɔ maa no nson. Me sista bi ware saa na ɛyɛɛ no. Yɛde maa barima no na ɔde hyehyɛɛ baage no mu. Ɛna ɔde baage korɔ no ara kura baeɛ. Baage no koraa na me maame yɛ kolak dada. Yɛtam maa aberanteɛ no de ntoma no nyinaa gum maa no. Nti ne deɛ ayɛ akontafoɔ sika nketewa bi ne yɛgye ne papafoɔ deɛ no saa mmerɛ koraa 50 cedi 50 cedi ɔhyɛɛ maame hyɛɛ papa mu 1.5 asa na ɔkɔtɔɔ adɔkɔdɔkɔ no one crate because nipa atena ase no nnuru 30 crate so hyɛ mu 24 ɛna ɔkɔtɔɔ one crate no na ɔde kaa ho ɔbɛwura fie hɔ ɔtam ntoma no deɛ na ade ba ntoma ne kaa a ɔde bɛhyɛ ɔbaa no ɛna oyii na bible baako da so wawie envelope tere egu so yɛgye ntoma aduru fie a me maame na eyiyi ne ntoma yi me saa na ɔkɔyɛ menim ne saa na sɛ ɔde n'adeɛ kɔ oyi a obi kɔ awale ɔnya ntoma ho adeɛ a okun ɔka pɛ ɛbɛfa ntoma gu mu hɔ wawie ne ba ne kɔ ɛso na ɛso na maame n'ani gye sɛ ne ba no kɔ n'ani gye sɛ bɛrima atumi abɛsrɛ ne ba awareɛ na anyɛ te sɛ mfikyi baa. Okay. Na wɔn animuonyam no no. Sɛ mehwɛɛ me ba no, obi tumi baa fie bɛgyee no. Nnɛ deɛ, yɛde ayɛ sika nti na awareɛ no ayɛ den yaw. Wohyia ɔbaa yi, wopɛ no paa. Akwadaa yi ho yɛ wo akɔnnɔ paa, wo lie paa nie. Ɛnnɛ wo ara wokura 50 million, 70 million, efie awareɛ Ɛnso, wontumi. ɛnso, ɛnso. Ghana pii koraa yɛ sɛ. Ɛnso. Efie awareɛ na wohu sɛ ɔhan spinning. First dede biara ni hɔ. Ɔbaa valanda no mu hɔ hyehyehyehye. Na ɔmo. Mose obi bɛpue na mfifire te no. Dabi mpaninfoɔ mo se monyɛ meɛ nsɔɔso. Monyɛ meɛ nsɔɔso awia abɔ oh awia abɔ eh panyin mi ntateɛ sɛ okohwɛ ne fidie na ɔte hɔ saa a ɔmo gyina ɔmo ha n'adwene saa papa no ɔte hɔ nya wasɔm n'ano awareɛ no ɔnni interest wɔ mu o okohwɛ ne fidie akɔ hata ne koko minte kɔ forest ɔte hɔ a wamina sɛ ɔsɔre pɛ yɛwu yɛtumi ka saa nyina wɔ hɔ Nti monyɛ meɛ nkɔ. monyɛ meɛ nsɔre so Mose mi nta ntorɔ no na ano bo. Ɔno nso nim ɛnyɛ yie o. Onim ɛnyɛ yie. Malo ɔko no. Wɔtwa abɛ ehuru. Ɔso ɔkɔ tete ne nsa na obi ansi n'akyi ankɔnom. Mo te ade wei ne yɛ ayi. Ne wɔfa bi ɔboro so. Ɔworo so. Mo tena ase na mo te. Mo yɛ ne nkɔ na awale so bɛ yi. Mo se nipa da adeɛ saa. Ɔfɛ du bɛ si na wu. Wɔpɛ ntɛm, wɔnim nea ɛwom bi a ɛwɔ so wɔtra. Nnɛ deɛ nte saa. Ɛnna asew koraa mpue mɛtena ase me yɛn nsate no. Barima tumi yɛ ready na ne yere ayɛ ready na barima maame ne ne papa mmae. Na efiefo abɔ kyɛnku retwɛn wɔ na ɔbɛba duku no wɔyɛ da na yɛkɔ drɔe ɛne yɛde rebrɛ no. Yɛakɔ drɔ no na yɛde duku no rebrɛ no. Ɔno a ɔrebɛgye awareɛ no o, ɔdrɛse akyɛn ne ba no. Kwaku na ɛnɛ deɛ money involve no sɛ ne sikasɛm o ɔno ne asɛm no. Ɛka nyɛ no ne hia yi, na maame yi mmom na emu yɛ akɔdrɔ no ansa na waba yi. Saa sika yi nyina nyɛ ne dea. Yɛredrɔ no ansa na waba. Maame no amu ne ntoma a yɛretwa de ato so, ne mpaboa, akyerɛ akyerɛ ne duku. Ansa na papa nso so ntoma ne n'ahenema. First wɔn nni saa adagyeɛ no. Wo ware ɔhyɛ no animuonyam a fine, wonni bi a, ɔmo nhaw adwene. Deɛ ɔpɛ ara nso ɔbɛ wabɛware ne ba. Yɛaka no ara ho ne yɛba no. Ɛnɛ wobɛtɔ kaawa, efie aware o. Yɛtɔ ɔbaa kaawa tu, efie aware yɛhyɛ kaawa one. But strategy bi ɛwɔ mu, yɛnhwɛ da nyɛ ayi kakra wɔ abɔnten no so menhyɛ deɛ ɛtɔ so tu na wo nso atumi ahyɛ bi. Efie aware bɛrima nhyɛ kawa. Ɛnnɛ yi deɛ, ɔbaa no pɛ sɛ ɔlɔɔko nti, ɔde ɛno abɛyɛ mmara ahyɛ mu. Ɛwɔ sɛ ɔbɔ wo deɛ bɔ ne deɛ tuu. Ebi aka so nyɛ ketewa, ɔmpɛ huanihuani no bi a, tɔ papa prɛko na nkyɛ. Yɛ a, na ntoma a na yɛtɔ no seven first na ɛda hɔ boa ano no, ntoma mmaako mmaako nson no, ɛnnɛ 30 na yɛde asesa so wɔ ntoma mu so. Yɛnyɛ no Ecolac mu na ebi nnim koraa. Mehu obi a ɔware a na ebi nni Ecolac no mu. Ebi koraa de boɔ gu mu. Papa no ntoma, ɛɛ ne ntaadeɛ a ɔhyɛ no fie no, tra no tra. Ɛna ɔbobɔɔ no tra guu mu. Ɛna ɔka too mu nwe. Edu ɔbaeɛ no n'ano nso dene. Wosɔ mu emu dudududududu. Ɛnam sɛ osɔ mu deɛ emu odu no yɛbie nso a na yɛbɛhunu nsɛm. Yɛsɔ mu deɛ sɛ yɛsɔ mu yɛkari emu odu. Sɛdeɛ ɛkɔ ɔbaa no hɔ. Ɛkɔ ɔbaa no hɔ. Ɔmo kɔdu hɔ ɔyi ne tiri ahyɛ sɛ si ma me. Wobɛbie na ɛnyɛ ntoma na egu mu but waware no. Saa afoɔ ne mmaa no nso na ɔmo bu adeɛ. Yɛamfa ntoma amma. Barima a ɛware no wɔ ne nni kaprɛ. Daa wɔtwe no kooko ase. Samina papa ɔntɔ obi ma ne nyaree da. Nanso ɔka sɛ, Me wura mpaakyɛw, me wura mpaakyɛw mede wo nsuo no akɔsi adwaeɛ o. Ɛnnɛ deɛ, yɛn yere pɛn so mmaa, yɛn ara yɛakɔ han dan a towel nyinaa wɔ mu a ɛkyim a ɛba. Towel koraa a wo werɛ fi a wɔnyi mmerɛ wo no yɛ problem. Wokɔ na wo wo. Nso na ayɛ dɛ a wasan towel ho a, wopɛ saa adeɛ no dodo, nkura yi bobɔ me so. Nso sɔre akɔhyia hɔ na ɛhɔ na memfa towel ma yɛ saa na wanya deɛ. Wei na ɛkyerɛ sɛ waware anaa? Now first Kwabenane na wamfa ntoma ammɛgye awareɛ no, ɔkɔ no wasan agya n'adwaa ɛne n'ayi ne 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 bɔ bɔbra pa si hɔ, Ɔbaa na wadware ɛkɔ awie akɔfa. na ɔde adeɛ asi ne mu na ɔno nko ara ba. Wohu sɛ ne yere di mmirika. Sɛ ne ba nyina bɛte ase a, Akosua, ka ho kɔfa papa yi ne firi adware, ɔnni kwan sɛ ɔma no si hɔ kyɛ saa. Na Akosua di mmirika yiri na wakɔfa aba. Hata saponin ne akyeɛ no ɔhatam na emu nsuo nsɔne kakra na yi ayi no si hɔ na hohoro papa yi no fa kɔsi hɔ. Saa papa no koraa no adwaa paa no ne ne bɔbra pa no yɛnware mu bi. Wofom kɔfa totoro bɛfiri w'akyi wo maame adeɛ bɛpɛgya ne mu na wobɛgya no woayɛ na wobɔ dam ɔhu wofiri sɛ ɔti pɛn no no wommu adeɛ no ade toɔ no a ɔbɛba bɛto wo ha asiampa nyini wɔn ayere deɛ wompɛ. Ei maame na ɛdeɛ na paapa de baeɛ a wokyerɛ wo nkyɛn kɔbu gya saa asɛm yi no ha adeɛ ɛnɛ yaw ɔbɛba wo duro pa yɛ ma wopia anadwo wohyia adeɛ ɛfɛ a wotɔ ma no occasion wode ne tena kaa mu o Kaa a wo maame no amforo bi da no, wode no retena mu de no akɔtena baabi a ɔno ara ne kra ani bɛgye. Still a ɛba na n'ano so ɔnka fo nkyerɛ wo a, ɔnkwansida hwee. Ɔka ma ate yaw wɔ ɔberɛbuo mu. Nti nnɛ awareɛ no deɛ, sɛ nka mmerɛ bɛsan akɔ n'akyi a, nka mfomsoɔ a yɛyɛeɛ yi, nka yɛnnyɛ bi biom. Na ɔde asɔ so sɛ, Manu me ho paa. Sɛ nnɛ woreka akyerɛ mmarima bi sɛ wɔnnya awareɛ nnɛ, yaw. Nka hwesere no wobɔ pa Wode pa ara ne mma na nka hensam na nka obiara agyae. Nanso nnɛ no yɛbɔɔ ka papapapapa. Kontafoɔ wotumi ware wie twam na wahyia wo yere nua papa ba wofa. Akonta wayi nneɛma ntumi amma bio nti wayɛ de ayɛ ne tuu prɛko ɛ. Wagye ansa agya ase wɔde te apɛtɛhye tuu tɔt. Busuani tentententen da wo ka. First wo wie a wawie wakonta no ara koraa tumi yɛ aduane na wakɔ ne fie hɔ na wakɔ we bi tray na na ɔyere nam hɔ. Yɛkura ase yɛ wei na saa obi abɛwale wo sister paa woyɛ aduane aso ɔtetɛ time no wobɛwie na adane akonta madamfo wo ne no bɛto dame saa from dame na wo aduane abene ayerayɛ na wadi bi akɔda wo nuabaa no nkyɛn wammɔ akɔnhoma wɔ fie ɔnni kaprɛ nanso yɛhoahoa no. Deɛ nnɛ ne nnaano deɛ no a woka no deɛ Ɛyɛ far different a yɛde nnɛ toto naano no a ɛnyɛ yie. Enti deɛn ne yɛnka nkyerɛ mpaninfoɔ, maamefoɔ na ɛnnɛ deɛ ɛka Wɔn nsakraeɛ nim mmra mu? paa so. Ɔno koraa ware saa na yɛde yɛɛ no o but ɔgye ne ba deɛ deɛ ɔbɛbɔ obi ba ka. Ɔnim. Ɛna nnɛ mmeranteɛ aba yɛso yɛsua tra. Ɔkɔ fie akɛsesɛm ne akonkonsɛm. Nti wobɛhu sɛ deɛ picture sɛdeɛ ɔbɛware no awareɛ. Nti ɔno ara ɔba a ɔntumi nyɛ ne ho sɛnea tete ne ɛyɛ no because ɔfiri sɛ n'anim bɛgu ase. Na wayɛ no kyɛnkyerɛnkyɛn, kyena no wɔ brɛ, ɔtwe fa ne bo na adan no osu ne awerɛhoɔ, nanso na anka ɔkɔɔ no smooth anka ɛboaa no. Ɛneɛ screening yi sia, live band yi sia, serve yourself yi sia, owie a afei deɛ sika no ɛyɛ a na ɔresu. Sei koraa deɛ wɔn de kita taakye. Kete kakra, krenken, ɔbɛ invite Nana. But krenketenkenkenkenkenke ahemfo bi nso a menim wɔn, wɔn ba program a wɔn ayi sika ataade, wɔn level no hɔ. Ɔmma no ntra da nso sika wɔ nana ho paa. Kenkekenken kenkekenke ɛka nko ara. Dako ahodoɔ. Efie no wotumi sɛ fie no ɛfɛ. Edua bi si hɔ ase enwunu. Tete hɔ ara na yɛbɛgye no yɛmmɔ tent biara. Nya kaa sɛ maame abrɛkyɛ aba ne bɛware a ah sɛ neɛ yɛyɛ no abusua fie mu. Saa na na wɔyɛ no o. Abusua fie mu. Yɛnyɛ wo maame ne wo papa fie o. Yɛde wo kɔ w'abusua fie. Me, wobɛkɔ na efie no ɛtan sɛ deɛ ɛhɔ nom sɛ wɔse yɛgye w'awareɛ. Wotwa mu tan hɔ a. Ɛhɔ a, wo wɔfa no wɔ hɔ na wayɛ twann saa mmerɛ no toro a, Ɔnte obi, aseɛ. ɔtumi hyɛ nika koraa nenam fie a na awarefoɔ no abɛto na ɔde atena mu agye awareɛ. Ne twa koto no ara na ɛhyɛ no. Amango no ase hɔ ara na wɔasi nkonnwa bɛyɛ du pɛ bi na yɛde ahɔhoɔ no atena ase. Yɛgyina hɔ a, yɛse yɛregu no abirim ne akɔ. Wobɛhu sɛ wɔde no saa, ne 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 ne, yɛretwe, yɛreyɛ ma amammerɛ ne amanneɛ. Wobɛhu ara sɛ yɛwɔ awareɛ awie. Nso wowie na yɛde wo sista no rekɔ a, asɛ dei no, ah, nnipa bi na ɛbɛhyia kakra bi sɛ yɛredi nkɔmmɔ kɛkɛ na yɛde awie. Wɔma no yɛ so simple and short. Wei deɛ awareni no ahyɛ nine, ɛbɛbɔ 12 afei na na abusuafoɔ no nyinaa bɛduru. Wɔn na ate sɛ abusua baako te ɔkye o, oh, nana sei na wɔn yɛ baa ntɛm saa, oh, oh, manna o, mesɛ ahomakye, oh, adeɛ no deɛ ayɛ ayi. Nɛ ne bɛrima na ɔware ne ho po anaa ne yere ho po, wɔntumi wapue, ka kyerɛ abusuafoɔ sɛ mepɛ wɔn kyɛ. Nti wɔn ba abusuafoɔ no nam kwan na delay. Wɔte adwene deɛ wobɛhu sɛ ayɛ oh wɔn bɛba sɛsi a wohu sɛ bɛrima no na ɛwɔ vima na waba na bu sɛ ɔfa mpakyɛ ɔba yɛ sɛ onye ɔfa ɔyɛ fo a ɔde ɔba sɛsi a ɔba sɛsi a dadaada ɔwɔ he ɔmɛduru dɛn ɔbaa no mɛduru koraa na ɛhi da hɔ nti anigyeɛ kora ɛde yɛ adeɛ no ɛni hɔ biom ɔbaa abusuafoɔ tumi delay saa na ɔbaa no mood asɛe because ɔgu ne ho anim ase wɔ ne nseɛ mu ɔnom sɛ ɔmo nni ɔmo time so Wakyɛ. Wakyɛ nti wobɛhu sɛ ɔbɛba no afei adeɛ a yɛyɛ no biara wohwɛ ne demeanor no a Ɔnni anigyeɛ bi a ɔde yɛ saa adeɛ no because ne maame nom awofoɔ no agugu n'anim ase. Ɔfa baako pɛ bi, wo ware gya na buei. Ɔno ara nso mmra sɛ ɔbɛtiatia nkyɛ akyɛre mo abɛduru o. Nanso wahyɛ mmara sɛ ɔnni hɔ ama mo nware. Nti abusua no nyinaa yɛ ready ɔfa nko ara ɔma wɔtetɔɔto wɔ baabi ansa na ɔwie a ɔde abɛtena mu abɛka nsɛmhunu nti apɛtɛkye wura a ne nsɔreeɛ no ma ɔnyaa bi nteeɛ no wɔde delay mo. Enti yɛn nsa nka yɛ tete atempɔn ne yɛnware yɛ tete awareɛ, na anidie a mmaa de ma yɛn no, yɛn nsa bɛkɔ so aka, na yɛn mmarima nso so, nea yɛyɛ de de agyapadeɛ de ba ntoma fie kyekyɛ no, yɛatumi de bi akyɛ mmaa no na afei ako akɔ anim. Okay!